Hosea ti du. Israel yɛ obobe pa a ɛso n'aba nso. Dodow ara a n'aba dɔɔso no, dodow ara na wama afɔrebukyia nso adɔɔso. N'asase yi a eye nti no, wanya ahoni adum asi yɛn so. Wɔn akoma mu apaapae, afei ɛsono bebua wɔn. Ɔno na obedwiri wɔn afɔrebukyia aguo, na wasɛe wɔn ahoni adum no. Na afei wɔbɛka sɛ, Yenni hene, efisɛ yɛansuro Awurade, na ɔhene nso, ɛdeɛn na ɔbɛyɔ ama yɛn? Wɔakeka nsɛm, wɔakeka ntamhunu de apam apam, na atemmuo fu sɛ nkonyaa bi wɔ afuo mu nkofie so. Bet Awen nantwie mma nti na Samariafoɔ besuro, na ne man di ne ho abooboo, na n'asɔfoɔ ho popo n'animuonyam ho, sɛ wɔatu afiri wɔn mu korɔ. Ɛno nso wɔbɛfa akɔ Asiria de akɔkyɛ ɔhene Yareb. Aniwuo bɛka Efraim.